Sabre ohwe compound media ye cheche obi bia yiri so obi ahoye ensamo a esisi ewo Ghana no aye den nti compound media ye ma mfidie so na efa adwumayefo a bebia asemo sibia no yekọ na yekodi nkomo na yekodi nkomo no so ade tie bia no ye de bre ahwefo ituba YouTuber subscribe follow yen na comment kire wadwen efa nkomo a ye bedi hu compound media no ye adwuma pi na dresse mu no obohu dwuma no ne pompon so pa ye na ne yaba mu nchen die ye ba bedi nkomo ne nkomo a ye bedi no ye ne opani kese bi a na dwuma wo ye ne Ghana hana no odin wo ye Okomfo idini ye Okomfo Boakye na ansa na mekọ ne nchen no me pese me mani pa nyina hunu se akoma dwuma no ebi ye ebi nso ho a omudidi agro na emu opani na yaba ne nchen die ya ni bedi nkomo no oye opani bi a oka no kre na nam ni bedi nkomo pi na metie na num asem na wo kire yakom no se de yakom sitie oba kire yen wo na edi bone no kwan e befa so a ye behu wom se de wo komfo yo we oye ana onye ye wi a ono so a kire ndwumadi a wodi na asem a asi wo kurodua mu so no ye ma ye ba ne nchen no ode nsem ni nyina nso amaye se de medical kan no e compound media ya ba Okomfo Boakye nchen sabe Okomfo wa ha ye ni bedi nkomo pi na ye de asom Ghana man ni wiase man na nea ekoso wo man mu no Okomfo Boakye ono nso akansem bi akyen na yenso ya dan ho so ne yehunu niema pa eye na ne enya nso ye ye free system mu Okomfo mu akwaba ya me de Okomfo na ho ye de janom adom me ho ye pa Okomfo mi bo di ni sa Okomfo Boakye metwa anase edin no foforo bi ho me din de Nana Okomfo Boakye said they will can no Nana Okomfo Boakye Nana Okomfo Boakye ne yaba ne nchen no munim se me a me ne betwetwe nkomo me somfo Kofi amponsa ya me wo compound media na me ne betwetwe nkomo nkomo twetwe no wani beje ho na wani beji se wo behwe na wotie conform samu akwa babiem ya ja ene de mabo apim me ne madwumayefo me mpanimfo ya bo apim na me ba yenso wage me feso ene madi nkomo pi na me ba ya mbehunu wa son yeso ne wo ha no wa bo homode wa ye adwuma wa ye kama na me diki abo abaso na ye kasa Okomfo Boakye a Okomfo Boakye Nana Okomfo Boakye woni hwan wo ye hwan kadachi Nana Okomfo Boakye minchi pa ne enyinesu Kofi ase enyinesu na me ya aduane ni na me nananom adawroma enti na mete baabie ma bosom enye nipa ne tete me se obi be kasa me ko Okomfo we ho na oye mi se da bi Okomfo Boakye ntisa adom achede e ho Nyankopon e de dom me eti uka Okomfo Boakye a me ye obi a mesayade mesayade pa stroke yade hodo bebiri mesadam mesatwere sunsum yade adutuo so obi atu adu nyame na me atu adu obi atu adu na medwumadie na me ye no me ye doctor me mfa me panie ensai obi me de panie me de ye ade ye na eno san na ho no Okomfo Boakye me gina o san ma Asante man ni fie me ya Asante pio me ye pi se me ti krom na kuro bia woti su bia asase ni bia wo ne bosom asase bia wo ensuo bia wo ensu bosom ye wa honhoma wo ensuo ani ye wa honhoma ti ensuo mu ye wa honhoma wo bo so ene ye wa honhoma ti abuo mu nti so wo behwe bibia wo ha sorry for se call mountains e de ane ya na wo ho sa ne ma we nyina Okomfo Boakye ma kwa enimdia no me wo fi se nam se me tumi ni di me ko nwuram no motete me mre bibiri ne ya na sunsun sanduru ba bia wa aye pio no enema bi wantimi nka obi ene hobetimi ne ne yira da na de be chen ye obeka se me yesi Okomfo membra won chen kakra unim u kan asem bi se wakom ya ntetew na ehye ase free breben ye de wo ana eye wagya ne wona na wona nanom
na edigya wo media no ye de wo me me firi sekire dwuma se anyina su ana be ka Kofi ase anyina su a hye adwira sekire dwuma se district na obi bia wo nimbe me twetwere enom no me hwa nyina be 5 years 6 years me komura mu a ensuo bi da efre na due sa sa ensuo ni ti firi nkwansa ene fa me na sa ensuo ni me komu na me kuta ahoma e di botire kura metimi di yi akranti ana apese ewo nsuo nim ewo nsuo na ano me de niema toto na se nsuo nim de me fa kenten na me twa tokro to de banchi gum na me de ade gum abekọ na nwena yema na sa nwene na epitire ni mi bi okay eti nsuo na eteteme eti duru e bi na ka asam kire me ti classroom na ka asam kire me na ono so abeka cha sa ade wi enye de teacher ni ka kire wo no menye teacher ni no ka kire wo say ono kire me si bi nsua de bi enkoye we ana bia wo ye niema bi o set to ye ko school ni ye to ana sesam ni ade otimi ka se we de wo ye bia ebegu ho fi wo ye panyini enye bi bi sa aguro bi me beto sa abiri kwa spa ene niema bi wo ho ma be ya obi be di matam no me nim yo me nyo bi na che ebra fa wo no na wanya mfinhia no sei abra me mani ba me ho so sa afedi me nyini no na me wo 12 years na me hunu se ade na ene me be kasa no ebibidu ba bia e ba te se me maame ewu enam saade ewie ho me maame wu ye nti ya na ede me maame ni anim na eba na ne ye kromu nsu e frɛ ne be me nti oba woni mi be di agoro e maame hunu se ase so me maame no da so wo ho nti me na nanu de hye mitiri se me maame konkran sa abre de wo be konkran na de so oje visa nti na me wo sa adwene ni se ni nyina na ya honhom na kire ya nsana efiri 16 years e kro no ma me hunu ye dom ka kire me se me nya 30 years ya o me master te adwuma no pa pio na free 24 years e bra no na me sayade na me ye ne me tena adwoso ko technical school me electrician enti me fa brabo no mu kakra me kwatra nkran e ya adwuma kakra e o mama obi MP no no wote joso Mustafa Chirebe ya sports minister me ne ya adwuma o castle enti ma ye nyuma electrical west anyuntofo ni bibiri num kra so ma ye mu fie wo yare ya e wo nkran ya me kra no me de me ho kakra e wo ho enti abosom na na guide me baby me nam baby me ko eduru mere bi na ya se ya man panyini bi minti fa ne din 12 years wo share boxer black no frame ya kra abone because no mani adin enti no onni me no kre ene nyame emfa ne kra nsie yi na sama panyini ye obi ana me pena sempa yi fi se mere bi ana encourage me makoko duro ene fat ekutame no na utumi fu bebiri nice one na me si so na de aboso ma me yense me ne nkwara amfa yonko mpanimfo na me ne omo na me se beti adoma kuma asem ne abakwasem enti na me ne mpanimfo agoro pa nice one Okomfo Boakye na sabre ne na etwe nkomo nana Okomfo Boakye nana yi wa di dwuma pi ne ho asem kakra no de abre yin na nana wadaro mo ebra na ensuo no na suma ne di o mamie ni mba no na oba obi ti wonche a ohunu na wonko na ohunu oba okọ wale be ma wonim sabidi ehye emu se swa se so enti abra omode omani mba no eya na eya menko a na one time bi na ye wo chama Okomfo kodofo do ode chibibo mu asema wo ho me no ye se masuo ne ye wota ba ye niema wo mu pa na me momode antwi men na me nana ka kire me se o ma me nko enti sa obetwe me tumi na kuta me no ti se o mo tete o makom bi e koso no ya na niema kofom ti o ma ana misa nana se me nana no me papa ma me frɛ no akosua de na dodo a frɛ Katri na Santoa na misa nse na me ede akom eno obetwe afiri me ho fi se ye komu a ono kodofo do no kira ma Okomfo no ono so ye me nana bema
eba no no enti eko wa meso me ba no no na ye de na me kwa me nana ho na osi ma me nko wase woni nim de waka enti me nana de teto no nse ni ye nkwa asore ni esuro nyame ye sum nyame ni esuro nyame obi ti asore dem esuro nyame yeah correct fi se eniema ya se atu ho acha ya se wode no ho bo afode sacrifice wakenkan obi ya bo anom be ye we comfort to da ye we wate no de ato no ho se me ye comfort nti obi comfort na sefo ne ye adie na obi comfort ahofama be na wo ye abra ofira ukugwa eba ofa fom sabre na ka we etina no ho te sei sei no ye ya afire oba wa nwene se wo bi a woni no na da krope wo ka no ho asem na afi wa be fa na yeywo nko aye nnua na obe meki ade a esombo eye proud ade ama ne man wa bra o ma me ne o papa ne na busua so wagya wo mo baabi na sunsum djuma no sa ne ya nete se me ne wo kasai se abosom no be chaw bibi se nananom be chaw bibi se me nyankopon no me nyame no me goso no o be chaw ade a enya sika me di man de afiri wo ho okay ene be ma abosom na chaw bibi na chese wo pese wo chese ma ba wo nchen ne bia nka me ba se me bepe bibi wo ho a se me bepe loto number me ba bepe sika ana bepe bibi eni kwan se wo gi me bibi ansa na wa ye de wo be ya ama me enchiremu wo mu kakra me wo bepe loto number me loto sika udi na wo ma me 1 cedi kura no a etimi se me nwuma bro 1 month 2 months ebe bo some ene ya chiri fi se ma bo some ne ya ade a loto o ma ne nye ho ne mo be stress na nanu ma be bom paye mo mo ami na ebia me so adwuma ni loto a me nka so bi twa loto ntimi ma me ho na mo mo ami a omo de ebia manim ana obi bia anim ana obi onim loto mu ebeti aba ebeti ma mo akwankyera mo akọ bia obi otwa loto anu oyi loto a wodie ne na so amo akwaya ade ade ne bebam udi a emfasika ni bi mmere me okay uba na bi se ebeti ma ade bi akọ asore dem school nyanka ne ade no akoye adoye nya bibi bia na yese me ya me je ho aseda efise ahonhom na de me ya adwuma duru ba bia omososo no timi sa akọbọ obi pa emma nipa sa tumi ne so bebeboa bi enti ukoye ma obi a sa na me so me de so obi ba bebo ne pa mo nso akodi ne dwumadie tinye bibia na yete ode bre me ewo me shrai ha na bibi hia me ha me pese wo kire me mu yi wadaro ma akom no ye wo nia nsuo ananse suma ne fa no se de wo de fa wi ene ye wo bi wo ha onima kom no hwe na mu mokọ hu school eme ye kwotete ne ntia me bi sa osa ne se emre bi opani bi ba mani mu a ose ode ne bako akom na ode ne ko akom ntete no lista konfo no ye ma no me ma oso ntoto na do oso ye na chobo so trunk wom shito gari bayre chese enwira fita ni me pi list no pipa no enimu ni akiri nyina ye ma oso ntoto ebra a wo betete na kom na me pese mi hu se akom no yo mu boarding house ya e wo se ni pakoda ho na yetete no ana se wo ho na ababe fawo tumi no na me nkyerɛw minyi wa no wa ha wo ho na ababe fawo okay sɛdeɛ me hunu wo ba sɛdeɛ wo so hunu wo ba na obi na wonni ne da ebia n'anim otema a wo da koro ebia ne kasa bi ntima wani je no ho no saa na ahonhom no so ɛfa yɛ no na ahonhom no fa nipa na dwene mu dɔ obi a wo nkwa o wa abodwokyere na me pese o kyere yimu saa so fo boy nsam mu masore ma ebo mu nsam ahonhom die saa ahonhom no waka se mi saa ahonhom wo mu nso so mu kuma ahonhom no na kyere mu nimdia me man ni enti nimdia a me man ni na kurobia panyini ni mu no kuro no tobi si basa kwase nem se job wasenya dia dwunu woni tiri so ani nyansafo kwase mpa na yampanimfo ni bebiri beye aborofo na kahwe edurum ne bia na nka santeman okon ni mu ye den no kanye oba na ye so obekon ye ka nipa ya obi wu na ebisa se owo dia osi nipa osi me nyame ase ya na kana ememma ne ye wo ye tete woni bible mu na ye de kwa ho na yampanimfo na entimi nkwa no mo ewo emma ho no
wo mo no dwene se mbema sikadwa kora no nka asɛe na oba panyini ya Asantoa oba pa ebe omu ase osore ye enne ya Asantoa asefo obi bia obefa nsa ana obefa nsuo ana obegina no kuremu aboni din asrade bi obeya ama nice one Nyankopɔn te sɛ wo de memara fam kakra sɛ de be nipa beti ase o te sɛ otumfo okay wo ne ha so kwai dukuro ne hwa ha ha kropon dukuro ne hwa ha wo ne saa enti de ode wasem be fa no so bia no ebetimi aduru Nyankopɔn nice one enti sɛ sɔfo bi ko gira baabi break and loose break and loose wo ya trofo na nya na saa fuoi omoba titi ho ni nyina na omo ho enti abra America so wan fa be mo owo ye no omo sori ti asorefo abra America ni nyini ya o sha ase a wo ye niema no wo hwe se de Yesu si fa nyini sa na konfa no che so starting no yes obenya atan enti na ye se ni krom hene kra chi ni tum ene nam so ma na setu abebio okofa ne ba yi sa di Yesu fa nyini ye no a enti nkaye asanteman ana bibi manke yesu ye Nyankopɔn ana ye Yesu no ene konfa no che okay obi konfo enti so bi kaso wa breki na nke ye breki a ene nkomuni ka mreki sikadwa so mo ti asanteman mu ha asanteman ye te kokoso yeah asanteman ene ye te krawiri ni brawiri eso yes enti nkomuni ka mreki so mbreki na ye yi a na be ye tumi na mo se eyaketo ne mpo no asofo no mo ntimi mindim akora bi wo kuro we mu a o mo de ne ko sofo Ebeneza o ma ne breki bobo no makora no na me ye ne ya aha ene ye be ye eya hahan na me ba o ene komo na de na Okomfo Boakye oni Campo Media komo ne ye hwetwena no odin kan sempi na ensam wo woka no emu odu utie ne ye na wohwe ne ye a wotimu se oka ni biresem na oka asem nso a eye no kore enana se de wo kan ana honhum ni bi wo ha o maso odin sofu gina nanim wosi pie honhum ni je wosi pie sofu betimi aka me si pie wosi pie ma me nkomedie mu wo ho ansa obetumi akokomfo bi ho titiri ye nuanum bia meka so mubusa omode nwera bobo emu ni ade ade se omo ya akomfo mu nwura no so omo fro mu nyina akomfo yes to di ema ni nyina ma mu nyini na twro sabe se ogufo bi kogu a bebi gu nkasem bi gu wesu bi gu ha ni nyina na obi a ntimi njaji obi na ni nyina benyini obi a wo ye pie na tumi atini mu no eni nipa no e contact Osafwei mame mfa Margaret mra na ye mfa nto ebetwe yes sofu na kwaji tumi a ekonka wo de nti yese otietia wo so se krokro kokwa na dabo be foro ne okay enti obeya saa de age animonyam eye TTC creativity okay obekọ konfo bi wo se me ma no agba ha wadi eduro no azadro ewo ne katrama so nti oya no wapu na ade ne ne ayi na go ma patwen kase ene ade flo da wo ho sa kọ ma wonua wo cameraman ya na wo producer soso mra adekro na otwe ne ntoma no a obesi atwe eye nkontompo asofo ye akonfo eye ebinum asofo binum ye akonfo binum ye malanom ebinum ye enti eye nipa niema bi a untimi nyimfiri nipa ho abrabo because hwe baby ana yase Lucifer no ote Lucifer no ha na ball no so oye nipa wowu ankadada de ye ka ya kere no ye twa no ye kum ya bi ya break ya yase ye fie nkonya na ka nipa nya hoto eso hwe no break and loose o muntimi breaking loose ye no ebeto se na obi ko asore ko bompa ye dwoada kopim kwasi ada eso ebu okro fa ma ne maame yes ko power de wo pekunu ne ne yo ne suba ne na brabo wonim se de sisi be makora ne ma be ma ne makora yesom se ne aposa ne sei wenim nyina wonim wo pekunu na ade aduane ne me ya ma be ma ne aduane we de me ya me kunu wotimi di oba ya aduane be ma ani a na eya aduane wotimi di eti di ne me ye ade na me so me ya me yere so be hunu se
a me yiri da seje ya me kono hwa ya wo mpe ebia na ni fi ama mere bi nti ebia no ma me kan bi che enti na no fa nya no you say oba ye be ma oseso boafo say the Genesis kan Genesis 3 Genesis so yeah so enti yesi aboaboa enti dia me mpe no awo hunu no yesi me so me hunu dia wo so wo mpe ni ya ka bom enti Nyankopɔn ba awade se nsadua oba ma me abusua opapa abusua oba ma no ma me abusua papa abusua na mu mienu no maye kokromotie esam ho pa enye yiti nsadua no ejira ho eti se awade eti de wo ye break loose no wa break loose etimi amena loose a nanka ye manka hwe president Akufo Addo ba otumfo ba enti akonfo ne malamfo bi amoa ntoto kwan mu amena medi akonwa ana wati se obi di ato na no ejina bonten se me na medi otumfo ba president ba nya asofo atwotwo wura omka so me na tene ba eso na hwede ye ma ye koso e wo my way break loose nana Okomfo Boakye ne na etwenkomo ha campon media na nana ene ewumu ama asofo yem se de wo kan de ama wo twuma dwene si so no ne se ama asofo ne kwa no omu ye sekai akwankyere omu fa sekai obi timi de proof epan na sori manyina kutakuta sekai ye omu de buru eye ahonhobone ebi kuta domre mfian ya akora ye bone ye de tia nu enom de ni nyina tia ahonhobone ama ne okon sori dem a ebinom akwankyere omu ye mutimu sa no odin akwankyere wo bi na beso wo de wo honhumi ubi ye ni ahonhom ye wo mu ye de sekai na pam wo mu ene ye wo mu ye de mfian ene ye wo mu ye de ho anwansuo enkuto chese ni mapi sa honhom na no mu nam ye wo nimbi suban nimbi abrabo ye wo mu a ye wo se wo mu asore man fa sekai kotokuro brantan akese ebi so kopot wo ma asore dem no de sekai him na hitia minim honhom no de mu de koye no na na kire mu kakra wo wo wura honhom enipa oba ene be ma wo ba ho odin ni utumi awo e wo honhom so no ene de ahin ebia na ya adom bi kwa tumi no a wode ade na ekoka no no wini no tumi no wo chi ni gina ahin sametia me de aboa be ma nananom a sede ya wu Yesu ya di abro no mane agenkuku ede no call hia dem ekotwa gu no so no obi ahunu se ya kyekira boa na de ayedai ana sede obi akofo obi onwuram sede Okomfo idie esi ye no e wase ya di wodwa ne ba ne betwa Abraham de ne ba no ekoba afode en wode ne call ekwakyekire no me yehunu honhom na wose wode sika atugem a wobogem pawpaw ne ade no wo mo nanim de o mo de ye omunenim na sunsum sam ye nkanwie okay omunenim de omoye wo de ya ahwese eniema bi wo ho ya san komode animonyam ma osoro Nyankopɔn twedi ampɔn totrobo nso obo osoro ne asase no omode amom me Nyankopɔn de me sofo Nyankopɔn de ma hwan Nyankopɔn de ye nti mo sofo bi di na omode animonyam ne ma sofo bi bakra ne de niema omobo sunsum sam na omode di agro no sa niema wenum nyina bi ni asiye dia na me chiri enna me nipa bra bo asisi di trase na nu behunu nipa bebre ya ko ani tiri we ya besi ni na ase no wanam na sa wonhunu na anim no obeda abobra me na yeye eto ma we beje bosiam pem ye nyeye fisa eniema ya kaseti ya niema ye sofo na ba me ho abaji tumi obaji tumi no ono eye bone oba mpa achew wo na wudi na chin wani ya frenti na me se memma nimdi amuninti na wo akokasa etia tumi no sofo ne be pa acha wo no wo de acha no na wo na wo tinche a wo kasa etia no wo so no wo sorry ba wo sorry pani wo ye asori sofo mame ene ade no sofo no de obekasa etia tumi no owi a no afa etire wo be pa acha wo ya wo bre ye be ko aduma komasem ne abolobol semu ayi hwani amabi ade ntina asofo no mugu ensuo ho ye kwa ye topic no ye ba yiranti ye wie we no ye we be se ye be ba ho so e be di nkomo pa se tumi kuta no a wono edi eye sofo bi aba me pa ni bi pa ba yi ensuo mu nam enka monko pitire hwan no ebi memini bi
enti tumi no ebi di da bi achi enti tumi bi betimi achiri tumi bi amene na omo tumi na omo ka omo god no god edoso omo nchire di emu bia de omo de ye adwuma yesu ba na ebisa se de ehonhom na de ye adwuma enu na be mi yehu no na menyi ni se sofu bia na dwene mu da ho a wonim de a oba ni nsuo ni moja ye adwuma wonimu ne di afrisane a wowuo no beti aka se obebiriki tumi a wowuo wo maame eno papa kora kwa fa so wo no ya nananom omudi kan ye bone kwa fa so wo kora no ebia ne efumso ho yesi wunya adwale pa dwale ye wunya nware na wo se kwa akotu ahonhomfi na ahonhomfi etwire yade kora ne se ne side afom etwire yade ne se den sene edam obi nya twire wonim se wonya every 5 years e kono wonya bayiye no ono ade ye no ho sa tinka men kyire mu se kora no watemase ete se be ma ono akwaye be ma se ye oba no yes edipa ba ko no ya ase meka sunsun adwuma ya na obi nti ase sunsun adwuma anya wa ho ofe enya wonim dia na wudi awo ana wudi bre obi anya sika me koto tumi na wode abaye ne ma da bi ya kasa ya mse oba ni oba no a asem ni si no on se ahonhom no atwe na ba okay be men soso wote hoyi ono soso no ya dibidi no oh nice one you know be din komo na asam no no kura ewo mu nyina ne se obai enipa nyina adi fodie be ma no bat me comfort what me hu so ba ne difo okay kwa be so chirim edurumire bi emse emoso nwoma no na omo kwa akon ma adifo ne akomhyefo nyina ka se na nakọ na na wio na na pia okọ be ye yes nipa ba akọ sore ka se ade a omo kọ no onana no nura numere no onka ye ho bi enemy okay me fa woni de Asante man de Ghana man ebeka no kore eye ba akọ no credit you yes Abranti ya ne betena nimfie na ya woko numu ni eye Abranti ben na woko eye Okomfo Usman Rasta na oba ha ebenya afe ekoro no me na mehwe ma ne wofa ade asase si da 2 rooms a ya amprasta emu kura wa amprasta mu da no wode enya asem okay na oba ye no wode abobo ya asesa bora ewo kurubie wasesa no Kumase IPT ho ekọ ni nyina wasesa ti wonya sika okay na wo yobi a ope adurusam enchechire na wasan ye nnua adwuma okay omo pai nnua o kwa ada so enti nnua adwuma no so na mani sika okay ene wode kọtọ abobo ya no ne wafa ne ntam na kasa me so na me wafa ne di nkwa na me se ne omo awo no metena ne da na wonwie enti boy ne mom ne be complete da no be boss eye Usman no Rasta no to betena mu wie ye no afi wo ha wode maami enu na baaye na kwa wode ma na faso na anu onyan na anu wode na me ba wode maami enu na ba se onu be ye na ne yire mo no mbaaye yo na kwa wode faso na anu onyan na time se nipa ye wo ye fa ahudi na bible se enipa wo seso boafo no oba wankasa wo tamfo ana wo donkoni ni oba se the Genesis oka okay na ya teben no odo ho nti wo ha no akotu no fo se aha de wonhwe yie de wo ye no otimi chichiri wi ni wote abonten na wonom onu wi no akaka kire se ahoho a sojafo ne ade ba me hanti me sere no onhwe yie na BBC a ahafo wo be kasa me na makoka tra police ko upon sunsun ame wo no me bu oman ne mmara me bu court me bu police me bu bibia fi se oman bia mmara enimu abosonsom mmara wo akomu mmara wo nyamesom mmara wo wontimi ne so ofre on Kristo sa asem wo yesi obi ka sa da na wonu Okomfo na so ade asem me pese atentene ne enana kwen asem wo metu ho anamon anya ba ko mienu miensa enan me come and so police station commander ni
enye oba we nko ekunu no watu ne ti no na me pese wodi ewuram na brabo betra ha no na brabo ni suban ni yoye cause oba se wunya Okomfo na me kwa me ba no ufiri ni ho eba wo ha emu nwa ekwan no nwa fence ne fence just fence wall yeah na me pese wodi ewura na brabo ni suban niema oye no mo ha no me pese mi hu tie fo se mu tie mi a nya hwefo ya ma me kasa awale no na abrantie baaye no nti niema bebiri no oguso ya so onu wi wa me hu so onu wi ya oba nso de ma mienu ene baaye tia oman na emfora eno enti da koro wachechira abrantie bi wo asempa na ye se wotwi na bobo ya waja bobo ya no akwajeje eniema bodua wode chechire enam se smogger woton wi enu wi no otwa nnua o se nnua twa no so asan smogger akra enti wakwaje eniema bi saa so oba akwan mu no apolisifoɔ akwan mu bɛda hɔ Osman no enti me ka kyerɛ sɛ ɔmpɛ baabi emfanse na Asante de wabea enya nrogugu wo ne mo wabea tumi na ɛyɛ adwuma wo da mu a na wayɛ wade enti wɔpɛ da kuma bi ɛyɛ ma me a me kɔhwɛ ma wo yɛ bibia enti me te ya ansa afɛ de wadane Okomfo oh okay ɛnam se ansamanfo so mpɛ dodo yɛ de enya asɔrefo sɛ de agrada asesa ya asɔfo fuo bi se wɔn sesa yɛ no na kamonya se obi asesa firi akwan bɔ ne ho aba ade na mo ne ne enti so aba de agye wa atu na emom kokoyi wutiri nwi no bi se we yɛ wi de bɔ ne de wuji a na sa start never be born again. Yes. Okomfo. Akom mu born again oh. Yeah. Oh okay. He said, "Obi wa suma ne fa no foforo, sunsum ne wa ne foforo bi obehunu wa nayem, obi obehunu ansa na akwa akopie, enti eno ho akwankyere ne aye wo start dwale nuro ne niam bi no. We are born again. Oh, nice. Because yes okokoro fi ne wo etugu. Enti wo sem fa dwale e ma mo widie mo nti. Enti Okomfo na mpene e na ohunu se dia mene ne ka no ene ne mfa na me so me ka kire nse ne yeso ye ne ne mmo fisade a wo ye ebeboa oba na osa nipa ba ko ya de mi se du ya de a ye nya du ba ko to man e chichira no sofu beje mo o me ho na so otibi ko sa nipa du ya de na me so me tena sa me yensa ya de a ye ko ye emma ye nya ahiafo ye ka hia no bia ni se hia ye se ska ni buto wo ye ale wo ye hia ya ho betiri wo mbia wo kwa ho tiri wo mbia ye me tu no fubia tini yire be ka kyam so wachichira brantia gurumani e frɛ no atechemu no o wasempa ne ye me kwa ampa ne achichire ne nsa sei ene ya achichire ne nan ene woda Okomfo na dwaye me dum bɛkɔ hɔ okay etimene ne yire mu kansa sa ebasa me ko me ye case am ya kyire o mu wasi abrantia na yeden wasi abrantia ndi na bobo ya akɔyɛ adwuma na kana ye so brand no 400,000 wadi 200 ba na abrantia se fidie ne kɔsɛ mare to fu e so enti sadia no hunti wa no 3 days hey 3 days na abrantia no ye yenso nkoye case because asam oman no mrawo we obi a victim na asam na to wona yeso ye case na wo wa support ono antimi anso so asam no so enti eye na msa kotu ne fu biem se de wo ye ya asase ne nsuo no mpe okay o ka kyerem se Asante atumi bia ani ha no mu de sirimfo no ma ben o mu de o mu wa aduro okay na ne wo fa no kro e malam no wona boa no o ma no boa Asante ahemfu bebiri okay enti minti me hye sa amra ne ma na me se mate me be na me ka kyerem na nanu sa de akora ne ka no enti enya ne life okay isobeti awoba wetimi de abo akonsuo ho wetimi force no so a horse to riverside but I can't force it to drink almost tema se no motetena afere na asam na 10 ne yire no bebo mo sa ma ne yem ye minim de ye ya wodi hu to ma no so mo ba no kɔ ka se wona ye wona kan to ho to ba no bro ba no ma sebe ne twaso nyina abia wode wona na bo no for we de na de Okomfo na Okomfo bo ati wa bosu o se obo ne hin obo no ma na chi ne honam ne mfim ne twaso nyina me nto sebe asam no kura da ma me twabam na do kwati ko yi ahwɛ sɛ ohoma wuni no o sa me na me ka kyerɛ na chese na na wo de enti an kwa asam no enti ne o twa ni pre ne yire no ono ani ye ono ne dan waya ye de e waya den ebi
ɛna de bonus aboro no eti hɔ na me call man kran so call NCC ɛkɔbɔ mama ne sɛ niam ɛkɔ so man tam ma sa NCC National Commission for Civic Education. That's all. Okay. Tomo ni be ma ne me kasa tomo bai omo ba ne bi fa ha no mbai omo beto so na kyese niam na ogu so ye no tomo ne be kasa ɛne ɛda no omo kra no ɔtwe omo so sekan ɛna omo koye tomo koye no no omo be fa no ɛna omo de ne ma police to koye na police fo na teme to se me na me yes me was asam na se to ba no obeda no ho adi kyerɛ me se ade a me ye no wahu na se saa de one better ha pa okay one ne yira asam one na wale ne yiri osirem me ya santini mi nti me ka one ne yira asam na me se me so aha asase ne ya media efiri se kuro yi asante asase de ya media yes tu hwe mani nkumi panto so me hwe ma nkumi ni pa nya ne ma bone ene o fa ma no nkɔ ni kuro be onima otimi ya ma te se ne mpie ni mfunu mu oboro wo mo okay ne ne ni biaba ya mo no ba sa oba na wo bo no wi ase akwada no so oba na bosum na wo se anya ne ebo odua na afi kwa asori dem na enye ya ase aba no so aba abela wa bra wo so se abosom so yen kwasa efiri ho afi de aye tomamento na we na makwara aba ako ekɔ ba bi na ne ba akobutu ejagu obi so ne ba na di kan wo de aduro kyekere no ma ne ba na buru ahorani bi ba ma ne nsam bui ye frɛ boy no body smile ne ba o kurum ha enti akora ne yes ano no aka kyerɛ akora so ma de aduro ni kyekere no ma buru ma kyia me ne ba no ɛna oba ewa ntimi me kyia me ba no buru mfemfram sɛ na nya aduro ni sɛ wo de ka wa hyehyɛ wo ne ne magu aduro ati nipa mu yes ewe wonu kuredie na obi wa ne ho ode na asem wodi no wodi aturutra sɛ na yɛ nsamfo a onyankopɔn be yi no so krata yes enti obo no enumu no afere abrantie gi twi ene ba enya asem edafo wa chichira abrantie achi no me kɔbɔ apresifo so amane polisi ni Muhammad ka kyerɛ me sɛ omo de esremfo no omo kwa omo de ma no ya omo de omo fa so no ma me nkom na omo traditional police ni Muhammad ya wo we si adini e wo mankranso we na ye prostitute o mankranso okay sa na o ka kyerɛ wo asem o ka kyerɛ me no okay edurumira bi afere wo twe me so sekan eye santo kwa na nkura na ya me kosiesie no o twe me so sekan na m ka kyerɛ nsa ade a wo ye no hwɛ yi na ya trete metia me ya kye no o ti me ntimi nya ne hu okay say ne nancy bibi so ni frani so beto bo abowa say ne nancy bi afere asam no ko so ama mi fra bonte ba aha yesum ni adum light me di moto na moto ni si wo mi hu ya so bi di aba akode bom wo abe no ho ye bekọ akọhwe abe no fa aba ya no wo ho no okay eho ena me doje ya me say me hu no ya me say wusu ma wo ye jimi for pa me na nka de aba ya bom na de wo teta wan sabi de na me nim adwene wani tirim because kasa na akoso me mapata nkora na ma okora no makeka ma dwana tam ye nyina bi akọ ne baabi se mi nim adwena wafa kikiri yensom yenye na owura dem te se de owura dem kofa atu no bo abrantie o ma so apaw no ayi aboba na hye no no ne yere ye dansini okay ba ko de se man tiemu a nketuo no na ne yere ni kosi tuo na no ko de bo no ne yere ye tietia krokro akokọ ka ne ekum ne yere no ena no kwadae me koye case me koya police for no ansum ti na chese eye Okomfo rasta ye kana semi wa no watwe so se kaida watwe so se kan watu tuafon watu empirenu ya eno no etuo no kan ananse die ntina an kameri de die ntia etuo no entimi aboba no bom ato no bone ba tituo no anyi so ni me enu nyina die ntia tumi na ekuta me no na chese wo de no ye tumi ekita wo na entumi amatwi na anka amana fi se me nya ne bone obi bia hye sa asem wenso se wonya obi bone na wo se wo ye hwan tuda wo ye hwan sofo wo ye hwan wo na ye number 1 na onya ne bone wo so be ka so be dumi wo boa eyeye won kara na onyankopon no makwa no kure o ma wo kan commander free commander so be si form ti me hu ahi e wo Mankanso police station Mankanso commander ya babisi enam sa me nkyere wade me ba be ma free school ba no wo fa nsuye no wa ha
na ofa no na ne mpaboa ne petri ne ho to ya to ties ti ho to pahwe ye na rasta by sere no na so na to twa ne to woni ma se mesi ye na police ni na ye rasta no busuani no watime to car ba me fi abekere me ba no adi no ko gina court adaka mo man kan so ho documents ni na ho e kwa na court ja no oba no mfi sen me ba no enya 18 years utwa ne to no ya what if ya wasere no ko so nse nkwabo ne se mo ya utwa ne to utwa ne to ma ne to bia no ma ne ba bi pra da bi ba bi empra ne ho ba bi am ya sa time ono oba no twa ne to a police be fa no sa time na Okomfo rasta eye Okomfo Osman na sansensem a wo bogo so yi na waye bi ama akọ police station ho ana na me di na kọ mienu miensa ba ko okachem se sabe tiefo aha de me fra ne ntoma kakra wodi ka di nam se oba no woye ma no sane ade ne oba na wuo mu oba ne ba di aduro wa ha wo yi ma asem nyina kotwa ahemfo anim ohene na ntimi anka asem ne yie na oto me ho e ma me de ne court me ma me ase me ma me ho ahwan moa ne ho na se pampan okika se bi san ka chen se eye kura yetim no mra wo sawu atukọ no ma beti medi matam wa abrade a wo ye ne nyene me tumfo no saade a na me de ne call man fa ma police for no obi didi wa tam sa gu ho fia ya de call man fa nkwa ahimfie mi kwa ahimfie de masa ahimfie asam de ebon kan eya ikrudue mu ahimfie asam na wo kan eya so kwa ahimfie no me se bon okay ahimfie ni ko na do kwa abo ati akunya ebon asem bia no we be di asem wo ba na wo bofun etime de court say court na emra ba tan ye nyina ejidi megidi court di ti court nka na akiri odi dwa ato ne nsensem ne police ni no na me se ni wo kire no kwan a na wo frɛ me se me ye panyini na me se me jai okay Usman no sa to aso me ba de police ni ba kire me ye di court na ba no de ntia ma me bisa wo sa no se unsa wo se wo ba no twa ne to keke na ne watwe wo so se kai watutuo afom wo ne ade no eno na me be eno nti na ma me bisa wo se sa time one son na police ni no be che wo ba no no we na ye me sa ne ma ni nyina ama me de be ma nsom na mo mo no dia wo eye ntan wo ni busuani no nti o man we sa wo busua na o se wo ye DC wo ye panyina eni kwa se police gina eni kwa se chese bibi esi a wo na mo di brenti e so ofem okay e kwa ya police ni Muhammad a wo man kan so wo de me afamu no okay na e kwa so kotwa center ema wase abrantie bi so obeye obetwitwa abrantie kofa wo brantan bi akire ya bobon sa asrada no okay okotwen emi ye kan ho asam a eno no ye ko be wie ya se be se pie ohene wo ma me kofa na na adokwa abode ne ko central ho senana asema ye koso na no odin wasa asuru be ko ni patu so na ne ba wantimi ama wan no kura ni so rasta no Usman rasta no say ye dey so na ya a chire na rasta na be ka chem say de na me ye wuni nyina no wahene ne se wasa ase ne so entiminya de e betiam watu no mu yo mema me one plot ayo na pa me da nyame ase e jare oba ne sonson kron eye Okomfo Osman no ona be kana sa asem ne chire wo e chire me e say wasa ase ni enti na me ko be ba ha no me better 16 good years ni aha na kuro ni ntira enti na ye dodo enti afu asase enti me betuto obi wo hene ne ma me de metena no me toto obi kan ho se de be ya because me ha me here see ye me ha be hospital me ha no ni ejese ma wo ani suade hu ya wo be ye enu ntira ma wo kuro no because me wo se eni Ghana nye kuro no nko eni Ghana nyina asanteman nana wanti na chese wasem a wo kan kire nse asem na posifo ate eye Okomfo Osman ni dwumadi a wodi a ensam fata ye bone a wodi no posifo wa momate wama NCC fo ate wama krumu ha hene free assembly man so ekopim abansi anamu ewa ha ekopim wo hene so o hene na saase so no wo hene ni ntimi nka aseme di na hemfie bia me recording me wo ho nice one ye kwa hene no edi no kontompo kata no kore so na ma ni nye nyina me wo ho recording nice one nana Okomfo Boakye na ene ne di nkomo no komo aye di fa ye nyina Okomfo ba ko kan ho eye Okomfo Osman okofa obi ye
Ono de amanfo yerenom ena anya ba akofo yesi ye baako ne nana Boakye nana Okomfo Boakye be kire ye dudu a waye na baby ofa ma no so yene ne bekọ ho na yakọ akọhwe baby ofa ma no minim se ne mpa abu se nso se onimpa na ofa ma ewo ewuram ene abasia ene nana Okomfo Boakye be kire ni nyina nana wadaroma baby ayi ya dwene ho yi Okomfo dodo sen na ewa ha Abo me nsema ma bebe to Okomfo panyini a wo kromo e friend Eja Isa dodo na friend GB we bizanga ni wa ya kokora na mbe to no na me ba ya chi no se me ka ho du baako na su de wo ha dwini wom ana me ka se Okomfo bi atia me na so ana me metia Okomfo bi na so a this a rasta inko a Okomfo rasta akrum ha Okomfo de am se obi ani ho abekọ no ho beka asem paafa no me se ensamanfo so mo pedodo na nka de na asodefo dọọso na nka ye kukitwa no ye ma nkrofo ehunu ye ntwom enti no ye bibia na ma me advice no se ade a wo ye no eku ye ho finti won twe ne ho a afire mbeda ne papa me kan no kra me kenti mbeda ne le tamfo no nana wadaroma wo se Okomfo mo ha mo yidu baako wo association like Matiku ya mu shishia mo ho dwendwene mo ho sene e bia sorry no o mu wo ekuaku a mo ko ni ade yes Christian Council for any ade no mo so am wo ha no Okomfo no mo ku bi a wo executive mpanimfo ade da no na e ba sa no so di ade ne mpanimfo no asotwe ben di ensem mo so aka fa ho ye ni bibi sa uni association bia say ye ni hwe me jira ka say ye do ye ho ne na ya atoro mun kosia nye mi bia ebinu mu sia ba me de me nka ho de enti na wonka ho de enti ama me nka ho no me ba na ade fita na be ka kire me say tuntun me ba okay yanya akwan we mfa article we nye we ne nipa na ehunu ye mu no me mpe na je so person o che ye campaign media obeso o che se enukure bi nkoso ewo mo ankasa mo ho eya Okomfo na mo kuro bi emu eni birebire ewo mo ntem enti se mo kuro bi a mo ko hia fa mo adwene se obi ye bone a ye mfa so tweme man mu ni bi sa o dabi district ni nyina na ewo bi so hafo no so esoso nko a Okomfo no mo nka ho na eba se no ya wutu ho na mo a wo police station ko na Okomfo e kan ho no e di ade no mo nso aye o mo so bi o ha mo ne mekọ o mo so o mo nim die ne o ma dwene a ese yetufa ho yakọ na nesuma kwa ahene ho e de kọto na nim e ma so obi a obia no ya ma mo so na etia na wan so etoma o hene no se na sase so enti won hwe na die won study na die enye no won hwe na wonye ne nkrata mfiri ne nsa na ndia se wo hene ne bekọ so onko de ekomfie mienu ene de akeka ho ni de atia na tie eti district ni nyina de ana me fan se firi ha kura otumfo asase ahafo ano ekosi god so ne ya de ade de ye oku a ya ken ehubom a eye obiri Okomfo kuru yekuo obiri Okomfo kuru yekuo eye Okomfo nyina ya me na me ya wo mu nyina chairman una yo mu nyina chairman tina kire se obiri Okomfo kuru yekuo chairman enam ne neti ayedi nkomo na mo pia na wadaroma afi yenko eye Okomfo Osman so ne bone no wabobo bi so e ma dodo sei na wafo mu wura mu kudwe mu ma no emu mienu de omo ye ahoho ba ko wo 19 se wonyam kura 19 years ma na nse kura mi nsirafo frefre no nti wo 19 ye fre akura bi 19 okay onyem ya nyinse no eye one ho ya nyem nti kura nko de sha akura bi gurumani akura bi wa amka chense ade wo ye wo hwe yi enye ono nti no si akura ne ya le bi ne nam ne yam ena abeda ne na be ma a wo de won se ko wura oba ha akoyie afi okwanyem ya wo de kwahye wo bi ya le ni bi o eye hwan na nkede ne se ko wura ho akwa Osman Rasta ya oba no ba no ho so obehwe ho yare obehwe bibi ha no
ano no se ase na be to na yase enti okokoye saa de o de ne nsa kuwura na se eyi na enya ne nsa oba no se ne nsa wanyem yen nsa so nipa nsa so nyim nipa wanyem enti nana wada roma o ba sa no abeba no anse onyem no na obisa me se enipa dodo se abrantie yi a wote ha ne yere ka ho ya fra no Alice Ono so Okomfo rasta ofa ne wafa ne wuram emma abosom chi na ma ba ha ma me sa de asem no kɔ so kwa hene wo se asase no eye ne dia enti oba no nkɔ no nkɔka nanim asem wo ho oba no kɔ na nan busa ɔka bibia na so na nan beba ba ya amamre no o ma meye eno na ho na baba we suso no aha airport re aguo ɛhɔ na abe na wo kwa no ho ho no eduru ho a mekire ɛhɔ na asem ne si enum na ne kunu no anto ne boase a edi asem wei akoba enti abeba a otie ha yi otie nche ha yi ono na ya na abena kodua ono na eye Okomfo rasta ya aboni kunu tuo no ya bisa wo yi ni firi ho a se ne na oba ne dia matiase na wadawo ma wo eye abeba yi Okomfo rasta ne na da na one na da me pa chan one ne da fa hin eno de am se me ye dem ananse wuram ananse fa hin me no ba ye hwehwe ne ma no a oba no ebetimi akyerɛkyerɛ wo bisa adwuma no bi wo ho no ma eye oba no wo to ho so enye mate eno ye beba ho na wadaro ma apart from mu mienu no ba akokra nyinsen atuo no maame bi efre na disa ono so me de wo bekɔ no ye wie ma no e ma no no ma da no wa wie ho no me se nan no ma da emu ba akɔ de wawu emu ba akɔ awu ba akɔ na wawu no ofiri potiri kurum eno no ka busuan kwa ye so mbesi no na ndie emu asam no yemfa nto ho ansa okay yemfa nto ho okay na ni nyina so twa bewie me enim ha na me na metunufu bibiri wa amfa akyekire pe ne moja dodo a edi nsuo ne frem mate na wadaroma eya asase a otiso nsuo twa ho ahia na akomadwuma na ye nnim sa akomadwuma no so woni ahonhom na eya adwuma no Okomfo rasta ni sunsun ekuta no emu odusi na mu die eno nti na muntumi mfa sunsun kwan so nye honamani die ni abechew na muntumi mfa nye ni bibia na mahwa ama abiwie sabe anya mu na eduro esa na enipa esi bone kwan so a na odi bone a wonya support semete me ka no kure awode obeta me anokrepa awode obe support me obi si krom no onim nsannom onim nsanwe wi no onim okokuro obenya adofo enti kuro no eniema ekoso eye eniema fia enya rasta no na abebo sa kwan na to ho asama me kan wiase nyina hu kuro no nkyekire eni kuro no nkoso no eyi nipa omdi ka bedua ha no preach a chafe no wo no atwese ka wo twitwa nipa de enda ma ne ha adwene na nka enya rasta no bebo sa kwan ne to ho ye betu kuro no ewom ametu hu anamo metu hu anamo na me samu akwa abadiem ya me de na ye to en komo no so na wo man komo na ide na me pese mi hu what dikia me hu se e ma do no ma dan wo me hu e wuram na oso osa twetwu etwu no ehimfo no twetwu no wo so maame ba kon e ba se ne friend maame adisa bara yire no onso twetwu ma ni twa ne na ho me de ne koye o de ne ko fa hin anadwo e no be time mu ho e no be friend me se maame ni moje tunto me ye ya me de ne ko me di moto kura me de maame ni ko dura press for hu me mbu afu onko ana de adai na rasta onko ana da bia rasta ana me so mo nto mbu ase hwa asem no to mo hwe mo ne maame ne kasa ampa moje tu no ena me de koma hospital me de me firi na okunu koye ni case okay eno no ma akire wo be pa achew na je se eno no wa ba pa achew mo ma wie eno ye tuo no so de to so mi no sekan so gabi ya frɛ no asha o ikusa asini eno so rasta tata na nko ko penadi ni nguram eno kwa de woni boy bi ya frɛ na agama ene koye eno no ema baba wanu mirika wo chehoto nguram akopie 19 ekoma nkranso eho ye frosre bo so ho na asha no kopie asha no so okurum ha ya enti se kan twetwe eni tuo twetwe etuo twetwe ne se kan twetwe ne de
ene enya asem da kurum ha wo ye nso no akɔfa nipa se omomra me kwa so afa nipa ba mprensa so abrante ba akwanko se obeku no ma mpene so amene nkono enti no metwofuo bi no odo ma ba kurum ase kan hyɛ omomekum mene sa abrante no omedure no kurum afɔ ka kyerɛ se konfo ande mudi ni di agoro ahwe mu nyina mu hunu na yeso ono aye no sa bɔ pa esa ka ho enti ade a ɛyɛ ne habit ɛyɛ no yo ɛyɛ subai ɛyɛ ne su awati mu na kyese na sese no ono a nipa ba ku yi ofa ma owuram nipa ba ku otwituo nipa ba ku otwese kai tretin krofo ɛna wankasa nso ne tuo no wa tumprenu nana yɛde yɛn komo no ya ba wiye no saa ne ma waye no krodua mu ama kuro no nyansunsan so bɔ ne ana obi bɛka sɛ ada no Okomfo wɔtɔ asɛm di saa obi no aviu no men to asɛm ni dabi me ye nyame nipa no kwase me ye nyame odi hunufo me ye komisheni yes eti bibi etia me man no yankopɔn ka kyerɛ na difo no ma bɛda na di a kyerɛ o man no eti di asase no ani hansuo no ka kyerɛ me no ɛno ho anamo ɛne ne yɔ na na hu me saa sese dia na waye watu ho anamo wo so wakɔ nananom ho wakɔ police station NCC ni ade sese yo ma bre enti sesi ame na o ka se me konkran me pese me ma IGP hunu efiri se afere dem me hene na metena sa asoso no wo mo ame ya police fo na o mo nhwe ma peacemakers no o mo mo man kran so ha you radam pai baby a obi anyame hirawo nyame onyo kese enti me sra IGP se me ya akwala ade me koto dwogu fo yes onye me sabe masam ya make ontie ono so de mi so obetie minim se yase wa ye ashen man na de me sa sere no se me nya meduru ho no so wotima no di sam ya Okomfo mu nani nko omo ho omo ye sika baji lo to ne ma ho nyina TV so no so ogu bi adwuma a omo ma kan so wonye nya asofo no nko ana eye sa ne ma bone no eti sa de no me sere no bebiri na ma se asere no sama sam we die man kraso politifo na achale ho no a etu omo eye niam a obi antimi mo omo cham so wo man kraso no man kraso ensam wo ho no a ha nkrofo pa omo ntimi nka me de meka wonhwe no onya hu bibi mai police na command information obi kum obi to ha ama nipa no proi e okro we mu me ko ba police for man na o ma se ati nipa no to enya jaji a wawu anya me fa no kransie jaji bi wo ya agorani wawu wo man kan so enya wono a na nka boys no committee atetami ayem de omba yame e do so a police for man come tip off omo bo mi din sika pie mu nyina yenim no baka se for evidence nipa ne betu ya sika no ogi receipt eti ye bibia ne evidence o china me de menyi ni se nka ese obi hunu bibi ko ka kire police bi tiaji pia dwuma pa wo ye no na na no abosom ntan na chi ni o sua no so abone na na no ma na furi hye ne na se ntata ne kotumu na ni mfra ni twamu na onkoso nya de wo ye sofo de me se woro ne se wawu awurade papa yi nyame fa ne kransi eye na kasa ne ma wenkie nhunu de mi de wutwa to no wani edin ni wudin eda osu Boakye Okomfo Boakye abusua no honni mu bia na because minim eye police ni pani a obeya adwuma wa Ashanti mamu ha ye fe no Kofi Boakye me pa cha adwumaden Kofi Boakye eye me cousin eye police me firi Kofi Boakye me firi anyina su Kofi ase anyina su okay me firi anyina su wasoro hene enana ne me nice one a friend Kofi usuansa ne nana ne me nana ne yakom eti me ni Kofi Boakye bia wo bia me chiawo de adwuma de unya bia se bia ne nipa bebo odimpa oba ha na wo Ashanti memu no unu ya manfa asem bia beto anim da epon de atumi nya me kasem bibia panyini nti me sori a kama nkraso platform kam wo charges bebiri bo wo na so me ntu sa na mo no e wasam me ya metimi pray me right enti me chia me nuan de no oye bia no na ya honhom no eta na chi anyina so amoa na ota na chi yensu ya deda ho enyina no ne yeta na chi enti na ma owa akokodro oba ma osinzo ngwani akromfo a na wo oman nim nyina bibi wa na enim de ketekete wetimi de akyerabo a ye fi se ne hu pa na enim de ketewa bi no otimi bere wo mu nyina ase ene ye hwe asanteman na ete sei ene Kofi Boakye firi ho no ete sei
If you say you did no, eh, meboa, would the aggross messiacho, and on a boache. Yada, comfort Boakye, I say, Nana, comfort Boakye, and the ending Komopi. Yadin Bessia, Yabesia to us. Miniam Wakwaba. So, who you did? And then the Campo Media, and I have a mountain, Mediani Kofi and Ponsa. A Yediba Cope. Yabamuha, Yanni Comfort Boakye, Nana, Yanina Dinkomopi. Was it one so cat Omua, a year Comfort Rasta, a year Osman? All fan up far from, once we come home, or foul ye, Chilem Boom, or you need the same. We in a friend Alice, also a flower saying, Haruna. Haruna, a dear by our ma, Comfort Rasta or foul ye. Yaman is okay, say, a Jumana may, let me Galam said, man away. No, I know woman to quite away. I'm playing on my court. To me, quiet, man. One my plat, my buffy, one my plat, my buffy. Dana, Bayanam Chida, the iron there gets a mere, gets a dim wire, Kojana, damage man, let me sound. You don't be jack, Nana Comfort Boakye. Aha, and I'm dim Bayan and Sanko. Moa, a choban, no more flame say. See, and Obaneka, and I'm buying of maybe son of a can of crap. Rastan, Opano, Udam, Koto, Apante, Bema. How we are, Yeri, Ekoto, one in the back, Pampes, or the banner, and no fan or Enumre, and Avia, and Adu. Now, no, so down, no San Tuan with you. Made them all, Saba fan or oh, them one puzzle. Send me new one. Hey, you were quite to better than meet Mow. Hey, Sandy, now you feel now, and I am a son. The children who are, and I had Vienna and Nana so yet. They were too many, and I'm not so prefer to do company for no man to my one in Cuba. Moya said me, but be safe. Also, dinner the same you. Haruna. Haruna so eka wo mu a eye Comfort Rasta eye Osman wa form yiri wo wuram no ono ane mpaso Haruna tia o se ono ane mpaso Comfort Rasta be fa ne yiri na yiri koto pampers wona wuram ba na dwo no o kane to akire he ya wuram ho eno nso o fa no empro se na eye Comfort Rasta wona o yiri ni hiem Miensa emprensa eno no ba ku ko so wuram a e na wa wo mpaso na de to so miensa no ko so ohene So God did you God bi wa akire he anu nso ni nyina wuram na ono ne trache ana se wo de wo tie no a wo do beja na nano ano bo no beja na so ono no trache kakra avan se me kono ha mo na me kono no so se mechi ade ase yemi Haruna ne twen komo no Haruna enso ono nso ayi obi aya Comfort Rasta wa fa ne yiri ya sese wo yire no woni na jai na wo da so ne ho men na jai woni na jai ono wo yire no muni ho biem ni muni ho biem no ni nyina ne se hwehwe mu amaye se amamre kwanso no amamre ni amane kwanso na mo nam fi so do wachi beja na na Comfort Boakye ene nam na so ene ma oyire saa ni ma woni Comfort Rasta yi ni nyina no epi abonten eno nti se nana Comfort Boakye wi amamre no a untumi nsan na oyire emeka mum eyesa abosom no ebechiw saa na wo pese wo chiw sabre ebede nua Haruna ase na ne odi amaye no ono nso ye obi aya na yire Comfort Rasta Comfort afama wuram ono watumi afa ono nso ne yire na eno nso asem no da ho a iguso a ya yeka edamase aba eye Comfort Rasta no eye Comfort aya eye dwuno ho kodua mu ofa ma wuram
amanfo yerenom ene ade nanso ya nkyeye ene wakofo obi yira ya wasa atwituo abo nipa no esire mu amana ka ne bema na Okomfo rasta e kana asɛm eye Osman na so ye sunie aha na kom ne bosom ne bibia ofia otim na janan bia baabi odware ne ade nhwemu kura na ase ni kadika bi enti fie no ɛna ekrom ha mrante atumi ahye no dwure bɛsa ani nyina ne sɛ omu asusu sɛ ade a ɔte krom ha ye no ɛmoa ɛno nti omu a ɛpɛ no na aposifo nsa so onu mu no ɛma mrante no nso hu sɛ dabi ɔtena ha ɛmoa kurudue nti omu nso ɛbaba abɛhye na so na yeso ha nti wo ne dan baabi ɔda na dwa ye ne baabi ɔ ne bibia ɛno ma hye bubu no fɛnso ne ade nyina omo de PlayStation omo si a police for no china no mo ja asem bi aba no enam se emrante no susu se aposifo no omo nsa ka no a no mo ja no na bone no wadi ache se de eye nana Okomfo Boakye ka kire ye no wadi bone na che nti mrante nse omo ntime ne ntena biem enti ya adwene ho mrante ne meba e wo krum a ka bom eno mo twagya ato ni fie ne baabi o na adwuma nyina no na che se emma kwan emma eye Okomfo rasta Osman ontumi maha emedi ne niema fon ne nsamone ofa amanfo yiri mu wuram otwetwetio sekai awudisam ne niema wo nyina no omma kwan emma ne intimrante no aba behye na so ye ho eye ha wohwe baabi anka igire ya otwefam bi na wo ha na emumagu enti obi ani ho enti emma Okomfo rasta eye Osman emma na kwanya sa anadwo no emma ne itwamu a na eje one ne mrante omu otewa baabi a Robert tuntumi wi a na chese ono wada enti yakase ofo obi owura mu aye ba ene mpanimfo ame yate ne Okomfo Boakye ya one ne ben omu nyina ya Okomfo omu ame yate ne se eye wura mu ha ba bia Robert tuntumi we eho ena eye Okomfo rasta Osman ono emaya ofo mu wura mu ha no ofo wo mu ne da ya ani na minim ne ha no minim ne won dem wanti ewura mu na Okomfo ofa ma eno de yebebo apini eye abayiwa ya ofa no e owura mu ha nanu ya encheye oni ni kunu no ya ebo eye Okomfo rasta ebo ni tuo woni sire mu no yebekọ ni nu makodi nkomo omu nso odwene hu krom ya mu omu okrom ha yekọ ni nu makodi nkomo na de oho no omu nso aka kire no mu twaja tum na hunsuro se ebeto ofia na hunsuro na emisie bia ni o be kura medwane udwane o mani ap na enti obi atutu abo obi tie atutu na moti wa na mo hwesa ne ma no na wa no ugidi se na yefi se yesi se unhu se aboa bi tiwu bi so aka chen se onsore yenso mebi na Okomfo Boakye ka asem bi wose se eja to obi bodwuse mu a wose nsuo no nsansi wudi ehu fogu ho se na bi enu se eja ni nu ne nsuo wo ho dada aden na dada wantumi anhwe anya wo hwe no tenase amna ba bedu sabi we no de no ko ba bi ti ya na o ma san ja no o de no ko ba bi ti sen no de ma police ya no ba se ja no ma sa ja o fu ni ahode ade bebo no ti me mo no anana usuro sa ne powers ni nu no wo no na usuro so de me me pe ma so ntwenti no enti ye beda ye nua be ma na se ye kɔ na yakɔ akoto so ye da so odwene ho krodue mu ye ne mpanifo bebebe adi nkomo efa Okomfo rasta eye Osman na bra bobon ni suban oditi krom ha ya ye ba ye nipa domo enu madi nkomo nyina obi anka asɛmpa fa no sabre egu so ye san ne afoforo kodi nkomo ye tie bia na ye ma ahwefo ne tiefo nyina atomate kan ye no ye da so wo dwene ho krodue mu ha ye ne nana Okomfo Boakye di nkomo bebebe na yaba bepiem eya abrantia ni ntie baaye no ye Okomfo rasta Osman ya okofa abrantie ayiri wuwuram na abrantie hunu se da bi entwaye okobisa no ho asem a omo atu so a otobo no abrantie ne hia ha ne betwetwe nkomo minu amo akwa ba we de bebusa se ho te se fisa Asante ama mere nsa ne ye no ho nya kwa bebusa se ho te se yensu ni itua na etisen na udino de sen akosipita zove na do na soja ene de soja we de wa kwato
Soja, with your Daruma, a dear see Yama Kubiesi. Oh, yeah, to Quankara. To Quano, to Quanco, Yamiani, Akrakwanso, Temiko Juma ba, Mcramere, Temiko Juma ba. Midawan, Gabi. I didn't say in Bluffy, and the pushes in Bluffy. Now, Minya Kofi Potter and a coy, it's Kofi, young Kofi says, Mr. Casimir, the young cock. And I find my friends in the African Bra. And by a mirror for Nifi, my Shana, my home Sako, Saba, my home Saba, Quano, so I been asking who will be to tell him. Why not at the table? Tell me, what say? Never said, no, no, oh, Quano, so Niquano. I want to tell you, don't you want to be too as a bitura, and I'm wife was so you say, I'm Rasta from Moko. Man, so Mayor no, Tona Joffo Crocodile. Near me, so many on Cassa. And now, a friend, Mary, and near the night of crocodile needing come. And I'm the film call her, being said, woman on Cassa, I don't know from wife. Any Cassa, someone could eat you. Some cry, time. Minano so count on, go fire no so count. And don't watch for their barney, say, can you ban? No, Johnny, I know, it's in particular near you might be. Hey, I say you. Quite near you might be, son, Kunicherawa, Massa. Hey, son, Kunicherawa, coach. Yes, Train, maybe train, the more abuse once. Not as all quiet, a dear and some potina, or catch and a mouth of it you. But I say, Minon Cassa, what you can't bump from our catcher or henny. No, and I say, one to me, they one to man, one to a decatch and another few seconds. I'm up on your feeling precision or do matter. And Taquan, I've been at the end to Kofi away kind of second. I'm saying, and I saw because you were henny was one year, one to me call. I'm Kofi or command warning, or so when you mean to know. They say it's Tiana's master, I'm a new baby. Do they think them one mono? Piano demand for you room to pass and mean, they say, Pinnacle bomb proving young for your view. Say, I know that Gusuya. And the news of Gusuya. Not just say, we know what the key who say, or no, you're a baby. Over Prune, about Prune. Now, one year catch you. I'm quite a warning. Na Wadaroma, o yere a dear pantina, or names or Bema come at the cell now no na or man who climb a year Okomfo Rasta. And then yes, I do it. Yeah, Mittere and Jerosa. And we continue to wear in Tenefi. Very Jumani, in Tenefi, will be some young when our minimum in Tenefi. And current Tenefi is and then Conform Rasta, dear, any dear, no any come how you, ya man shank, and they won't what the about so I bet you away. Many are downfall, what didn't they say? Hey, suck with dinner on Cassana Dam. A Juma, we are to so. To basa o can o se be ma bia ni o be jere ba jana she o di ka twito na wo so dan e na men that to na men se kan e di o di ko man kan so e mu ti o pese o chere se mo ne ben ne me ekoso nyina no mo bo hena mane yeah mo bo abamu mpanimfo mane mo bo mpanimfo bia o se mo bo mama ne bia mu se mmara wo bia mo de akọ nenso ankosi aga nyana okodwe boy ya bugba ma me no medical hospital ho hospital for na ko cha police for ndi ko kira mo se police for ade cha membra ade chi me ko ya police for di matter se be dey wa hey ehi fa police for be sa o kama for ne mankra so police ni ben ubeti maboni di a che mankra me ndi wo so ba police for no ne fuso ena ka cha o sa o be dey wa be dey wa minu na ko Victor ne koy ana Victor say asemo ko de Kofi ana bromu ndua o brunua o betimi abonua ni bi nua o fa o bo ne sen me be say wo mu police for muni mumla o kuruwum say ade brasta ye ni oba no o man bribe no maje no mabu asem na guso enti o ba pa na ebo ntu say ya ebe ye wo de be nye wo de bradu waji bribe rasta ho brabulu nyanche oton ye no oba mo se ne rasta ton na ntwenti no oba hweme o diskan ba kire me enso anhweme saa ma bobosia ahweme ho awie na maye no na worma o maye bono mame sa de de e ba mo nchen so di matem se brabu mu gie na rasta so ama brabu mo nya police fo mu giba budi bia no agrada na ntonya ma na no ko gbobosom
enkumunshimase fa mu ba 4 no man de o ma o den krachi eja do mo de amene o mu ba ke be o mo ya o mo ntwen awe fo ese de duabo abaso de eduabo no o man kwa animu ubodua no a uba wo tu ba bi ne de wada ase enti ni nyina ne se wabo mu dua because o kwa mu anti wasem afanya ke na me telefone na Okomfo de ehweme de aduru chichire so yibo amna o me nyankala nkala de dumi mi amam ti sese no hospital na akwa no de ade na o mo ye hospital ade me kwae no o muslim na no mbetwa am ka chinsim na de o mbetwa ana mam bufu na mo kon no mam buburumbia ana mo se bi fan hospital on so bo mo nsu de burumbia papa o ko no ma eda ho o meka misro ye de dua no mfa bi ma ye wate ye se twofo wa misro wa ko no me nya bre no me ko jam misro duabo no ye nka ho dua enka ho ti mo dua we mi be so o kire ahwefo ne atiefo kakra tuo no e kan o hen ne o hen ne kan ya on biaka enuzuni dai pie dabi andu ya nya we baby won kwa de e men ne be ma no na wo ka asem bi baby e kan no se sei aka wo be ma no be ma nya adwuma bi kan no etuo no kan wadi na sen bosumi e mo mudu bosumi so kwasida no nti 1 week be 1 week ni eni so billion atiefo we de mo fa nche no etuo no baby etuo no hura ye no na se nipa we na atiefo hwan na ehwew wacho Konfo na sikasam ne niam mu no hwan na ehwew ono na ehwew ono na me na aduane ye bibia na me aduane ye bibia mi pese mi hu na wo de wo na ne kire no wo be ma no aye ne den a wo se ese enya adwuma no adwodwo kra se ntini we ni mo akete so ale ze simba ma se gina so kra na etuo wo bani bi kan ewura wo be ma ni mu ana ewura nkase mu ha bi so be ka wo be ma na nkasa de etua anka no semi dem na mensa am de genesi enti tuo no sa ka ya ne nsa no we kra twetwe oyibo no firim na twetwe oyibo no firim na twetwe ngaspo for no magi blackboard na magi ajewi matona ntwemini na magi enunti na ya baha amasa chimini na sa tum ska mini na sa kobo gosi aje na no amasa choma ska no so mo sa de amasa aje ska o machi unua be na atum se de enti no machi na atum se o ma be hine dan dabi o ma ja o ma be hine dan enso nyimnya na ko hine dan no mo sa chen ska bosi akobo enso ska no so police wan so sa aje ehọ no onua no ko gala ti onua no o ma ji sika be sen o mu je ne be sen 5 million o ma ji se de enti no mu je 5 million o mu che mutu no mu mienu o mu man bail no ma je 5 million bail kan so police for mo je 5 million fine case sabre ye wo dwuno ho ye krobi a e wo man kan so mpatam ha na ne asi ha ma ye ba ha no nyina ne se Okomfo bi oti mantam ha ne de ne se otwetio twese kai e Okomfo rasta Okomfo Osman one oyede da na abeka na atwo sutuo ono unya asem kakra bi a atwo so se kai enema wo ye mantam ha no enya de pa ano odin aposifo mantam ha nso no ye nua ba mai ene nana Okomfo Boakye no so amya ate ase omu akọ omu nchen abebi asem besi bi omu kọ omu nchen so bepem ne obi antimi tu hwana mo ene didimu a ama ye nua ba mai etua ka ne nsa ne sirem ene ne nsa ama ne ba ma kra nso ensan enye adwuma minua ese wo yire no nso owai nya hu bebi afa na Okomfo no woni ne nya asem da na woni ne wa asem dada nya asem bia ebra asem ni sie na wo ha abobe sen na abobe anajo 12 na no no yire nam the 12 IGP ni mpanimfo bebebe hwe e de asem na wo ka fa asem isi yi anamu a motu de police fo aye ka ma omu nyina hwe bi na ye wo ho anamu bi a ye ntu kan ma bo ma bombosia me ho e den a me de metwa meka ba mi de bia manya me ba hwe minjae do moji baba di bia no omudo mba be de ebeda ase de obeboa me no omboa me ne wo kanyira ne se ba bia duru no wapem wakonkun den ye oba bia waye efasika sem
nia ye nana Okomfo Kojo se metia mo fancheme ono na ehwe osisi a doctor for no so ehwe obi kakra ni nyina yesika watua wapem ama sisi no obi wo mwa bi a opeso de beboa na obehwew ewo sikasem bibia nipa no obi a opeso de boa bia no onfa emra mebo onye sa na opeso ka enti sabre ahwefo ne etiefo nnua be me a ipio aka ne simu ama doctor for ka se nkomu twa ne nane mpo na eye Okomfo Kojo age na wo hwe no na wo hwe ensu a etene wo nanim ne sra no se de ensu oti sitinimu no a ano oden enti mesemo ame sanka ye na Okomfo Kojo na memisa no nsem ba akomi no bi na mebese mebisa wo se Okomfo no oni ha Okomfo no obetena ha che kakra Okomfo ye otutuo bo no obetena ha che kakra you to attend the meeting. Misha oboso obeto. Misha oboso nkomo a ne adi etiefo ne ahwefo ya ehwe no. Nyame be ya dum amemmo afi bebi aba. Ho beto obesa anyuma ho odin. Emo mpaye se ahoden ne kwa beba na ensene kane ne timi koyi wodwuma. Onan no me ka che o se yintwada. Obi anu obetimi de seke aka onan no. Nyina nse nyame ene nananom a yedi o machi apepem sabe o mu nie hwamo o mu nye bida nti me hye onkuran ese koso a na aduro no de nananom de bema obi ase fa yeso de yen de nom de wo di dware de wo de sere nyina no koso na ye no ne kwan so na asemu ya meken na meti a meka asemu yi obedi ho adanse ye besa aba mo nchen ye beba biem no na wa wo nante tumrika na watumrika ne ye video na asan de woko amenka ho mo nye wokese etiefo ne ahwefo sabre ye ko ye nua be me nchen haw ne abebrese amani hu no namu na wo hwe enema ato no a ano odin aha campon media aka che wo hwe no wo subscribe na wo follow yen na wo share na wo do comments ne ba na aboa ama wo nso watumi enyansempa e de bebe bia no wonsa atumi akabi campon media de edinsempa nipa stories a ebesia ano odin yimu odin ye yes system ya mani hunu no na ye de bremo da bia akoso na we campon media ho ne nipa na masipi yes yanko straight away okay sabre eye abrante a ya Okomfo rasta Okomfo Osman ebo ne sire mutu amana kan be ma asese ne be ma ne ye adwuma no ne yire enie sabe na no okunu susu se Okomfo rasta ene ne koda ya ama okunu kobusa Okomfo ya Okomfo no ma etu so a otobo ne sirim ama ne nan no se nyame amamu a nhwe kwa yibetwa sabi oba no ha mini aba etesen udi ne desen okay de si ye no ekwan be ne fa so bae ba cho de mi kunu kenya kure ni nyina ye no kure Okomfo rasta ene okoda na okuru busa na otutu bo no ba cho enti sese no Okomfo no we Okomfo no yo mse banka so police for yi o mayi no na no e be me bia na ne ti dada ne twempena na se di ade ne ma okodo no ya wo ku na okodo no am ka se mi ya na ohia mo ade mo